And the date here 15th August 2025. About 9:26. Na mo Ghana for mo na mo se din. Mo ga se mi dia ya arrest Ghana Jollof and na hey mo Jimmy unti mo da so kan se we ne so. Ma be video amama ka akere mo se mo nkrofo mo ntimi nchi mo da adam. So mo ta ma basin telekura so akopost say ya cheme. Mo Jimmy ndisi for. Mon crofo no mon panifo no dada no mo dada o mo ne bibi edi obi o John Mahama no wagimia ma ni security ye weak because of the nesakeka sojafo no agu asojafo n'anim ase wo de galamse ato asojafo so se o mo ne tu galamse e de ato a police fo so oni o mo ni ni yi won treat o mo yi wo agu o mo anim ase de nsem ato o mo so nti omo no mane ne ntini yi o no obi adi nanim so wo tworo bibia na bia na obi anim obebua no nti omo na wo mokro ono Mahama no kosi ba bia me wo so obechim o mbebo na sum kwasia mbetimi achi obi mama na mani kum na ma di mi fufu ewe mbeda kwasia se ya chi mo nya se jimi na wana mo ka se ya chi me na mbo jimi Mahama no won fa ne tini nto ho no nya no ready na boto no mahata pa boto no mahata kwasiafo se nne na mukosie nso no meboa enso na ahys no omo se ye nne na mukosie umgu ye sia efia manko atamakuru se ho ahwani wujibi se wukuna batwe wukwasia wujimi wate wo defo wasembra ha kwasia ba wukọ ware anwunani nti wo fi se anwunafo nse ye NDC atwa omafuru ma no betimete na TV no so wakeka nkwase asem de akere yin wo ho aboa te se Kevin Taylor ne nkwasiafo bi di atam no utimi beka asem no wo sori ano asesa fom ahye woto na wo de ka news na de chiacha wo ho fo ate oba fo tantan ho kankan wo sori a fom no asesa ahye wo ho no watwitwi pons no akogya w'anim fi sei kwasia ba ujimi uko multimedia ho mo adu ansa na wo konya kwasia panyini jimifo ama na to twa akoto ho anwunani ama na akoto wo asantini twa akoto ho so wo di kwasia tese wo usori aya yi form ni free woto oba fu jimi wo defo asembra MPP for so mayo mo ho kwasia fo ayo hwene se wo to nyansa be na anim na ka asem tese di unim nyansa be na onim ujimi ye tese wo unim nyansa nka akotintini yakọ wie de na wa wie so no kwasia kakote boto na odi aboa se wura Ghana mamu asoja for the Ghana Jollof kan yasem mayen a police for the Ghana Jollof kan yasem mayo edwomfo ma se wo bie boje Ghana Jollof so if he said die wokrum ene Ghana Jollof odie wodi ne ye de yebo eno na ahye NDC fo am omu hu ne omu fi se me expose wo mo nti e wo se wo mutimi edi account band account mienu enra ne nyina papa itie mami kan tro TikTok ne da so wo TikTok no wo NPP fo nyina ne madofo nyina mo me follow NDC fo nkwasiafo agimi fo mo mra ha na mo beti nyansasem mo me follow account we enne na nso no John Mahama kwasiampa nyina wasesa nso no ekohye no me se wo asojafo na wo de omo anim atwi fo na wo amu democracy no e wo Ghana no wo amu judiciary wo ba ye wo do nsa keka nkwasia digimi sem kwa na wo ye I will make sure say wo nso so wo be wubi ne ya twitwa wo agu botom kwasia bema jimi fo wo yere no so ti ne ye betwa eti ma democracy mra o ma animu na eba ma wo eba ma me kwasia jimi fo nyentwi aboa John Dramani Mahama obi an follow my account we na nya de a TikTok no ya de se ya de TikTok de na abeba ne my account mi nya kwan ma bi na TikTok wo hui me ne mote ho usuro me mam double dose of Kevin Taylor kwasia o yiri chekutu se di bo se no sa boto we no koko boto no eye hwan ne dem mu be de hu wo me de Ghana fo misramu o mo hwe pa na obi ankoto mpunam ne na sefo wo sa area mu ho no baabi because ADC fo do mbetimi abubu atonton amama wiu me because ade no wo hwe se de o mo kan ne se de ya chekere guboto ayese mpunam no
And I feel so na NDC for kwasiafo no John Mahama say bottle wink on e so dem John Mahama hweye pan one fa Ghana for sika any a taxpayers money any nya pade gold na say for wawia ma wunuan kakra na aka no emfa ho sika no say we dey koye state barrier what dey AYɛKa no because we state barrier bi anim nipa no adani bidie ene nso enso yenye ne state barrier something one na be kan say aye nso so de yenye ne state barrier da nti nso de hu pa me na bi fa hu yenye ho kwasiafo mu sori a ene skumi na mo de ye mo sere wo mo mahu nyame atua mo ka nyame na otwole ba akopɛ esi ye no akwansia ba ye ndisi fo nwotwe 8 mwane ne mansi enya funu no kura nka ho eno kura no na eja mansi enya funu anka ho mo ye politics a next time be ye ni nyansam no mo ayi nkwasiade na mo NDC for mo Kevin Taylor dada mo amode be shi mu Kevin Taylor ni enya ade wi anka nkwasi asem wo de be kan fa ho ene de o meka bi na mo aye sempu na mo ya chekere mo sa adoso asoso mo amode ba ne se enam ni bini ka ho se ne yam ade wo behwe ni asesa akrante na asefo afra ne ye de akohye eyimu ena obi nso no yesi atesese ndua ho no nyame na atwia mo kan kwasiafo agimifo mo abusuafo no mo ho ye mmobo na nya mo nkwasiafo agimifo yi a mo se mo di bibia be policy se nyame atwia mo kase e ka we wa atwia mo se ekuadonko wi ye na ye obi awu NDC fo ye mo de bo mo de mo anya funufunu no kura mo anya funu no mo anya aye mpunam Mahama di nuro di musuo ni esan ni akwansia beto o man Ghana so John Mahama kokurumuti nkawa miensa ene hye ni kokurumuti edrodro na o president se wo yese ya enya akwansia ne niema basa na ade ba o man yi mu wo di o man no so nkawa miensa na hye o kokurumuti hye wo opehwan wo da wo poti se kraman John Mahama da wo poti se kraman ada president ba ko amu pa di nti no ho nuro ne ho ensensem nie ama timamufo bre timamufo ne emehye enkure wu akwanhia ne nasefo ti se pad na me ka che mu se pad na omode ba no eye aduro makwaje free beni ho akwankere e na omode bre mu ye kaka na wo still mo che ye na how nka watintimunan kokurumuti nkawa etintimunan kokurumuti se nkawa no woyi ba akokura to ho nim sesi a ana ba akokura free to ho sesi a wono Mahama no nya Mahama biem nti wakwadi nnuro asisi ho na makosesa ayi enantwie ne mmoa ne omo mawuo ne ato mma ne de amamo na no sa no nya tumi tena so edi kwansia ne wuo ne mogya ba wo mamu Mahama benya den enne na woda wo posekraman woda wo posekraman woda wo dem lodina so da ne dem obi ada ne dem because of epo a wo bepo de dro ana pa wasesiwd adan de na woje edrodro man de na woje malam Yohani mi say mi hu amekanti wa bomodea banim account said de be ya niam aboni a ekoso no yenka ho asem ma amanfo nti enso account we ewo ho Ghana Jollof da so wa ha mesem obi anfollow na wonti adan de ade nti na wo pese wo di musuo ne esan we eba tumi kakra wo pedi nti nipa nwu nkora nwu mpanyifo accident ne na asefo mekan yenti no magye my account no because ko he me previous video me ye da me kan say pad no mo de ba ne enkwala be kwa konya kwansia mo mu nyina wu me kan eche because me nim beni ba bi o mu gi nnuru me say me ko ho me say me ko me ne o mo ne kwaji ti me nim de o mo ye